na senkom sha asofo ne hye no senkamra da ho e na aba da ho e na kebetwa wuti a ko bi antimi nsore me hye nkom hunu se yaduru hamatande ye mframa hoho eja hye na be hye sofo be hye nkom se eja be hye ofa MPs ne Ghana mpanimfo omo aban mu ombu buman no e na okeka ne ma buma omampanyine kufu adokra ba ye de nipa odo makeka ho no okabo ma bretu se bebre omo ye be sai no ombro ahanu ni ombro 200 emu 200 anye bi emu nipa mienu betumawu na akwahye nkom ye nkwase ankom hye akese ni nyina so eni nyina so papa bia enipa mienu bewu eni akase nipa wa ha bewu na ke bi abem na bem enipa ye nyansa hwe ye ka okomhyefo a ye yakomfo ne fra okomhyefo bible mu kura adifo no mu nyina ye akomfo asempa na meka kire ho ena omo dane be ye omo adifo na okomhyefo wonna oka adiye asem ade bi a ahinta enye moral ya mamu nyina kwa ba wo hwe na nakasi TV na nakasi TV kuma sitafo pankoro go nsuom twere abokwa nwanko ha na wasira nako a yade ye quartet madwa na nsan ya anto nyina ha na ba obenya ho aduro na ho atowo 31st atwem na 31st no munkom hye asofo bi sese ho nsam dodo no ababonten ama wo mu nuanom asofo bi kura se sa asofo no ebetimi aye nche wo mo anase ye mane wo mo nkaso mo ya asofo bi o se tiefo be kai ya emre kakra ni ene osofo ba akon wo se friends wo su bempa obeka se chief mamu a otisue obewu na Rebecca kofo obewu ho nsensem bebere komfie mienu ni wo mda so te ase ema prosifo kra ba abonten se 31st dura obi ankohyem kombio na anu iso osofo ba akon ye sefren geza nije gezi aseden se obi abono ono de won so ba ya wo se nkomse makoma aduo na de ye Ghana for ya samro mu kasa e wo ho pan se wo se ya GP ya Ghana for o kanu a waka Ghana for ina no wo se sunsum ya ro ne mpaboa ba ko a chese se ye bi na di o se den ena ba ko a wo san be kan ya aye Ghana for ya papa bi eno ma me hwe na men kan kire mu eno so wo se sei wo so fu wo se sei wo se MP for mienu wo so beto na na mo wase do ena Ghana for so ho mo se nkom no aye mo hwi ni nti da bia nkom ehu kwa chief man bewu fie mienu no wonui Rebecca bewu fie mienu no wonui na obi kura se ade nyankopon we 31st nyankopon wa hye nkom ko 31st ana esum bebre na wo Ghana ye da nya mo Christopher nko na mo som mo hye nkom kramofo hye nkom sa na nanu akomfo mo hye nkom sa mo nkom no kura yi 3 na nina ya ba na nakase ho ye ba be 31st nkom hye de bi nu ahye ene afi yo mo hye ye me di breto ba ko titmesi Mandela tweme na wo hye no wo subscribe wa na afi wa share e dia ma oni bi no so ahwebi me ba sisi ya Arfo beda mo asese mo atwen ene ada ye ho aba sisi ya na nakase atena se ne nkomo amene bi die no dodo no afa nkomhye ho ena aba 31st die enso eso na piao ohene ba na ho te say okedi ampa da ma so ho te say ye ho ye pa sanya Ghana fo dodo no aboafu e wa asofo bi enkomhye ho na enkomhye kra ene say yo adeshema mama mu nyina chi anopa wie me chia obi a buru damase wodawroma enti ene eti baabie de kan fast da mo twedi ampa kwa me je obosoro ba asase bo hu ba han ba no ba no mo so adoma bo ai da so te ase ketemada bodwe mu ya hia ba ko biem afia no ahia ahia foforo ase de mesra mo ane se afi bia ni mu nsem eni mu nhyehye afofo emla fofo ohen fofo emla fofo te mesra mo obi ampe bambo mfa ma ne kra ade a medical kan no betio yaka enkwamsha komfo de nti a ema okomfo ba ye no okomfo ye okomhyefo ngene okomfo ai ye na ye hyenkom no akomfo yi oko bible mu mpono a Christopher no na bible no mo twere niam bi a mo twere de Christopher no ana niam bebre enam se abibiman niam bebre mo twere bible mo de betake ye nam efa ye sunsum ni ahode ekuta ye ya abrofo no obetime tene nsase na sebi no akasa ne duabu sa tumi no na abrofo no nam dade ekuta ye ni ade no mo nam so de bible bebre niam asinti no ena bible niam bebre omubutu no omo dane no hwe yaka okomhyefo a ye ya komfo ne fra okomhyefo bible mu kura adifo no nyina ye akomfo asempa na meka kire ho
ɛna ɔmo dan ne bɛyɛ ɔmo adifo na ɔkomhyɛfo wona oka adiyie asem ade bi a ehinta enye moral alebi ye moral dodo na ye moral yankoi moral na bi ni sei kotokofo ne hasefo bobol what the hasefo be hye kotokofo be hye chacha nkomche moral enipa mienu na ekon saba akọ amoro ba akọ be boro ba akọ tefra hwe ase na ya ase butu moral enye nkomche no chacha nkomche ene na asofo yi hye 31st enkomche omo hye nyina moral nipa ni madom yesa de be ye ombenya MP ni ministers na ska wo mo nchen na ska wo mo nsem ensem sika adienti ena asofo no be hye sa nkom no onyankopon ka hwe nkyere wo bia tinana yenhwe de omo ye mebeka 31st nko a mebeka sempa kyere wo ada na da bia ya nhye president nkomo a MP ministers Oma Ghana empanimfo ada na ye hehia ni nkom da hwane ni wo hwane ere hwane ni me na asori na omo kọ na hia fodim hwane ni no ohun sikani obo na ma me bayiye da na wono ye kase ya hye ne nkom ti wonkoto lafenta na ohun sikani obo na ma me bayiye da dabi obeto okobo sikani ma me bayiye dabi obeto okobo sikani ma me bayiye ka be hunu ugina bre da bia eskafo adefo Ghana mpanimfo ene ya shawo mu enkom ye ka enkom sha ne se samre ye wo ye wo January busumi nsia achi asem se ni se ne besie afefofra ye besi mu no ye se wo 2027 tremwa 2024 asem se ne besie ebesi edase to so tam se ne besie ekwai da ho emla da ho edada ho enye nsem hunu ene ne sofo be hyenkom se asem se ne besie a o mekere se ebesi da sei nempo enipa smesi ana obente na ade ne besie ofa MPs ne Ghana mpanimfo omo abayimu ombu buman no ena o keka niam abuma o mampanyine kufu adokra ba ye de nipa odo makeka hono o ka buma breto se bebre omo ye be sai no ombro ahanu ni ombro 200 emu 200 anye bi emu nipa mienu betumawu na akwahye nkomo ye nkwase ankomhye akese ni nyina so eni nyina so papa bia enipa mienu bewu eni akase nipa wa ha bewu na ke bi abem na bem enipa ye nyansa adwen no de hyenkom ba se sofu bi so hyenkom efa tampo waterfall su ho ema hoso nkwana bi ko wu ya na sofu bi ne se frene je bi won so sankom no ebe mu life so tampo waterfall so ho asema aka no minim ho pa ya da bia nipa wu enti nya dakro te ko hyenkom wo ya me yensem hunu mame ne jabe sese kan konsi ya jabe sese na se me ba makro beto ka se jabe sese na wo ya kan sam se jabe sese ya o se ama betimi aka se jabe sese osafo bi se de jabe ere jabe sese insho le beto ne jade be sese insho so beto ama ibe ko elu prebetete ya na namfanya siri ya nti Ghana fo mu ya me yahu se anya 31st anya ko onkasa uzo si de mere anya 31st dabi uzo e jabere uzo jabere dabi uzo jabere o si jabere uli engineer ene na nsa ye kwasi yeyi enframa efenya me nko akeja kwasi ye dan bi enti we enkom hye Sabra obodan ene si e kadia ene Ghana fire service follow omo hye nkonkura cha so follow nanu fire service for aba e de abetu eyize omo hwe wiemu nsakraye no ene information aba no enframa ebeba no so de jabe si asose no se ne omo hye nkonkura cha so follow Ghana sofo me ehunu se 31st nko an nyankopɔ kasa na aha nko na me pete asem nko an ntimu wenko an ha me kase pa say 31st nko an nyankopɔ kasa enti ofra no se wo sofo ahye nkom na se je ehye uli ya na ka akosi wafu yanke engineer ebe wo be hye wa wo ekohye
Ewurade Nyankopɔn unipa mobo da be ne nipa ye de bibi ma ni betie adesema ba de nti a mesiri nyina no mu a mo amanone akyekye ne benkyere mu a mo ntena Ghana ha eda no na se dia mesiri bi se wo so wo sere papa Ghana ha ye bedi blonya ye wura December mu pe amatan no na emframa na hyase na openesi opewe kwa de esintem openesi a efiri anopa be se nonkono ede ekopem enwumre be no nsi ekono obon se emframa na mu hoho kakra emframa no so na mu hoho kakra no awia so bo hwe sa mre yi edumienu nya ma oyo enso me ne mo kase unse awia mu ne ewo awia ne pientem emframa na mu ti wodi ejaketu ebi to ha oye de ne e be hihye sesi anano a ye ko ayi father side o ne ko adwuma kase no kohwe ejadem enti emframa ne fa eja ne boko no ehyew ne ka ewira no kra enyanhye ye mono no a ebe ho no eho na ato anse de wa kire so ba be de e ba be hye no na sa wo ye sofo na sa wo yi so adwenkese we se eja be hye a na so ahye nkomo a na se ayi akokokro enkokokro ekum obi kro beto ahye nkomo ebi sebe adwene bi anhye danim e ma mi o let you openo na mu saa every January ayi December ebe ko saa kosi February ayi March kura bi okura nsuo no kura na openo da so wom na enkrofo tutuja eja hyehye sebe ewiem ayi fire service fompo e boda wuro se ewiem nsakraye fo information de abla omo no eja be hyehye na se fire service ja be hyehye na sofo wo so wa hyenkom se ja be hyehye a which switch anya bia no we ye fire service ni ala we odifo Betio sa na ma we nyina no ka sa sofo wo hyenkom we na ka waso ne ya Biden sa to so aban de so ya emra makwan so bia enu nti na ene obi atimi sebi nkwase ankom hye no ndika do be hye ankom enkane no ye akomfo ye fe okomhyefo wo hye nkom na memu a ye chouti se ne kene mo akomfo bi so komfo tu da na komfo sreche wo hye nkom wo se edan wotwe na wotwe asem se ne besie enkom wo hye ye no na wotwe no eye dan wotwe o ye se eda enwotwe ene na wotwe tiefo mu ntie nie ye kasa na wotwe a enye 7 days o eye eda maako nwotwe unya ne baabia na kasa TV na ubehunu ubeti na de ya desuade enti da na nwotwe no eye da nwotwe no eye da maako enwotwe eda enson ene ye 7 days na nso obi ho wonim wa fanse na wotwe eye nanson enye sa na tie ti comfort em se comfort da metia na comfort tu da na comfort da metia na sreche mu baako wo hye nkom se da wotwe asem se ne besi omo count me fanse ene eye da be ene fie ene dwo ene da bi ne fie ene wunim ne ene da be ene fie am ka se ene ejefo modeshe wonim ne o onim da am se ne fie enti o hye nkom no ene fie baako wakine memene mienu kwasiada miensa edwoada enan ebrada edwoada ebrada enum ensia enti eda katoso mane ye eda nwotwe a eye saa eda nwotwe no ena muntie ne yo adesiman ba ena nso no so pepepepepe ene ekokire konfuoi ena ye de sekai atu ni minim ene etwa ne ti ye twa ne ti wie ye pe ade chi ya eda makoma nwotwe no ena asem ne ye dai no makuna wie ne hunu se nasem okai nyina abem pepepepepe tieni yo wo se enkom eden wotwe na wotwe se na wotwe asem se ni se ne besie wo se enkom na wotwe no a enkom no omukai a enanson na wotwe omufa na se nanson a omukum no ade chiye ena asem ne yede esie ensan se na num asem eye krunkunti omutwa ne ti no insert se ka emoja ne beba no unuma de epie firi ni kom ensuo shire
Shire fit. Ena etene sensuo. Ena etene. Ani di nsu afra. Shire egu fam emoja ebeba no. De free ye nyina ye shire. Enam se ohyenkom na awotwe. Na awotwe no, omo count no 7 days no, amam de kum no. Na senkom se asofo ne hye no. Senkamla da ho. Ena abada ho. Ena ke betwa wuti a. Ko bi antimi nsore me hye nkom hunu. Se yaduru hamatan de ye mframa hoho eja hye na be hye sofo be hye nkom se eja be hye